wɔn a onyankopɔn honhom di wɔn so no yɛ onyankopɔn mma. Ɛfiri sɛ moanya honhom a ɛma moyɛ nkoa bio ma osuro, na mmom moanya abayɛ honhom, na yɛnam ne so sɛ aba agya. Na honhom no ankasa ne yɛn honhom di adanseɛ sɛ yɛyɛ onyankopɔn mma. Na sɛdeɛ onyankopɔn dɔɔ ewiase nie, sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ no korɔ no mae, na obiara a ɔgye no di no anyera, na mmom wanya nkwa a ɛne awieɛ. Na wɔn a wɔgyee no na wɔgyee ne din diiɛ no, ɔmaa wɔn tumi ma wɔbɛyɛɛ onyankopɔn mma.